homeda na hwe na oba bi wo ho a wo ahomre honhom mfinhye dro wotwe 80 years na wapono ese maame ni mu akoma wapono ontumi entine ni mu krampo na Yesu hunu no ofra no no se no se oba wasane wo every wa homre mu na odene nsa gu no so na munum hwara otene na oyi onyankopon aye aha na Psalm 114 na hia dan no mu pani no eye no ahi se Yesu asa wo ba ne yade homeda wanka ame kura woni patanfo eni fiefo maami atena so dem 80 years na no twifom wo wu wo sofra ji connection ji tight aji parties appreciation aji kofini ama maami hu antono maami animu akoa de bi odi kue eba sori ebe yibi Yesu besane yade a na Abraham pasofo mu ni akutukum sa denti wasane yade homeda de yebusane se aden na omo aya wo mo ben ye wo mo na edi eponi akodai Mr. Father anka yebeka se wonya ni mu gidie yede na hyenensa akoda ne kwa ne papa adwane agya no eti wono na kwa beye father figure e wona bra bomu aya wo boa no ene de wonu mum ne tu na se amna wodi na kuno abusuafo wo kofo obi betina wo su tom boan na metua wo ka yese wo de chew wo begu adwuma SOMPA FM enipa benyen ye peja kutukum ebibifo honhom de bi opese gina ba bia wo gina stagnancy ka ho ukọ wani mu ende yenhwe ya brabo yie na nyomo mu ni yesiri nyina eno omo feel de ye wo mu ni bi adwuma mu na wo na wo se mimpushi ma menua bi emehye hobi oba ya ohwa wase akonwa ye hunu bebiri ne san Kristo woni enam o hye adinti epeja se ya na dwiri se ya abegu ye so because ye de adwen pa ene ye de nante ada na maame enya bonti su ni ene ye ne ya o hyadam hopani wono no saden wo ti bi da se wo didie ne Yesu Kristo akobagya na aso koba yem to bi so wo didi edianko na kamumpo na kamuhu se bibi we papa ni mu no kamukọ sere se papa ya maami wa yale ache sane ya de maye dabi ada sapemobro ye braniti sa case we next week ye be sa to aso hwe wo yie na de wo di wachi no de wo namu no e ka ne nkonan kakum watina mawu de hia wu de bia kwa besen abo wo de wo mpagya obi nante no wo se mpagya ba na kakra bia na ba ko ni pabonfo na ni buafu wo kwagya no na adai obi kra ni nyame me no ne baaye esuro brekro kra moma yenhwe ye hoye oni pete sa ho na yensanfo yentu yetirimu se wo mo pe seye no wo ni akire o wo mo ne ti da no wo no ne te wo ye made wo ku a wo kire ni kukumu wa wo ba betu asode atia wo wadanfo wo gini die dwene wo ho na wo ba no ba akopɛ Yɛɛtete Mmaa is a champion mechia etiefo ni ahwefo nya Madora US ene enhyiraba mame pokua mechia mo sese mutie fidie mu pa na mo hwe so mame ena sema ya wo dia be die in fact waka sema ma awose kura achimi enipa be ebe wiase se nke bia ka onua ho echi no na nke bia nke wo boa no nanso neno ne aba no wo mo obi hu se wo pokura wo bia seya na che se wo ya ye wa ho ya nanso ne bese me kan se
sɛnea wotie bia na opesa wo bua obi no wo de manwini adwemponi nipa no adwene ne mo ne nipa da se ni ebe ye hye se wo de begu wani mu ase no ebe dane abon so obi timi ni obi etena obi yi ni yem so ma me nanu asema ebe aye ni se wa pemu a woni ne tena watimi ama okun ayefense afọ ene na wo enan ne maame so aba so ta na chi sa sikai be to na kan so mukura alert ne ko ge yi de so wa hwe wudi sem sei eno tina me kan so of maame ye nyakopon ko na ye betwere no to obi a wuti wiase bia bompa ye ne fata bibia wo ye bia achi wo yi obi papa kura bompa ye hu se baby e ko ne di nchira beba se at times no kura mpo no wudi bibi ma obi na adan bibi wo kwa boche kwa me nkra madam for eno tina me kan so of maame me netia metwa so ma obi so aba me dance abije Yɛɛtete Mmaa ne akasa kyerɛ me my lady nyankopɔn hyira wo ɛwɔ nyame hunu mu ɔde ama wo awiai na ɛbrɛ na etia na kakra me ka kyerɛ yɛbɛtoa so ɛyɛ kasi pa ɛnɛ ahohoɔ na bae so my lady kakra me ka kyerɛ dasani bi a ɔhwɛ me tie me nnɛ sɛ sukom de wa ɛnyɛ kuruwa bia ne ɛnoma no sɛ wo ho kyerɛ wo a nyɛ babia ne yɛpɛmoa my lady ye won krofo bi mo ho mo boa wo na nyame pagya wo si babia ye de adane atwa atua o ma no abrampa obi se ntoma ne fata pa ma ba wa ne se ntoma na fata that's right my lady ye de gu ani mu ase na said the ka say yatamfo no omuni akire mo ye nchen no obroni ka say be careful of your enemies once and your friends 1,000 times for a double crossing friend knows more evil was you obi a wo friend say wo tamfo no ebre ba ko pese na ye careful e wo no ho na nipa wo friend say wanwo it wada ho so nipa wo friend say wadamfo no ebra pim mo ni na ho wo no ho my lady say nipa pagya afa ne ye be kire wase o ye ni no wo okwa hakora na ye say wo mo ben ye enti nipa me ye ni na ho ewo nipa o mo ba ye nchen nipa ye ko mo nchen nipa ye boa wo mo my lady ebi mu a o mo afirato wabra o mo bre anso nyina ye sankrofo we mo enne bi mu kasa ye kasa tie nipa bi mu sori tie nipa nyina eye nipa bi mu a ye do wo mo a na ye feel say omo payasam my lady ultimate ho asem o baabi na wo hu se me de mabra bo diagro ye tworo fa me hu die efriha me no tworo efriha ko se de wa bo ma dress no jese wo hwe nkrofo bi mu a omo timi ma waduani kura di pan a enne omo ka ho asem bi a utum se wo de wabra bo diagro my lady ye mfa nhye fridge mu na nyame yadoma ya to aso Kevin, go for office. It's a far away. Thank you. Obaya, it's a Mmaa. Nya kasa kire me my lady. Me da sipi wa kwanya hu na asem we de bia mekoso aka se nipa nkwane aboa wo ben wa unhu na dwene a ehye ni tirim. Eno na ye risky kra na nipa ema nani enna ne ho so wasem we ya mebeka ho won se ade bia obi eye no emfa ho se nipa ne ton ade o se nipa na sha brabo fufuro bia se o yamfi ani ntofom ne enhwe se enkrofo a yennim wonom mpokra na boa ma dia ye no mpokoso enya ufie ni ufie se wo sha ade fufuro ase a ufie ni ma wo san kranhye no but obi a sa ankra obeshi o mabonten no wo mpo na ya no mo hye unkran to bi mpo ma one ade enti nipa na amenwa wontimi nya obone abre bia de oben wo no ene ejai onim wonti wono na bekwa akwose e wa kire de abonten su ni enti nipa bi e ya ade a o ma nani na sanse nipa etirim osum nipa nya wo a enya ade se ode bechewo enti kakra metimi aka no tia wo ye dan nipa my lady na no na me ka se na me ka se nipa wo ye nipa da wo ye nipa papa wo de opa tam nipa kosi abrochire nipa wo ye nipa hwea enye yie bone na wa ye na adwene se bone no de be go bedi u bone enka obi papa sabi enka papa panyin ko butu akwara so me se me ka be kwa akwa akire ena Nigeria papa ene ne babema
ahwe nyame anim afa akwada 8 years ya men ne wonya 13 years make say akora na wu wafa kora ne to wafa nanim ne to nyina bom saa papa ne fo no ane ba bema papa no ene ne ba bema na se nipa mienu o efa saa akwada ketwa no ya ye kana sentisi papa ne de ne akwada no o menfa sa step ya step ya papa ne fa na ne ba so fa saa enti ne ba no kora de obo animu ni akire enti my lady nipa akora na wu na dua yi te say no obi edi abobo maami ode ba ba wi ase di abobo maami ne so ntimi mmeka nkire ye nda say woni mu hwe akora ni so akora enti die na obe nipa my lady de hwe case yi wo ye nipa hwea enye yie nipa nkasa ya aboa bi a wo ye nipa po akora na wu sabra ye kasa yi enti wo be nipa den yo na brampa malady me da si pi nya me nhira opa malady na me nem so for ma me bi di nko o se enyi nipa osire onyire onyina so bi sire kira na nkire so opa wasem dabi asem na wo de abaye asem kese a se nipa wo hunu ho so hwa abeti ma nyina che e se ne nipa na ekum nipa enei enam se enimu ko bi opa so okonti malady onu obi na start abrabọ no de nyame pagya wuduru yenti wabaye wotamfo onya oboni bia so obo pass ye mfa duru ngunsa na aduane mani a wonwene ho dabi eti nei san kyerɛkyerɛ ya bie ye ni se obi oben wo ana obaye obone enti suro nipa ne gya saman malady brampa yesu betimi agiram selum babusua panyino wana do kan no mra na meni ani mo na kwa bena bo waje da costa metimi akwa akohwe ne ye no eye kadeti ni mpa ho kra ana hihye bia so bede na ye fo itu malady yesi suro nipa ne gya saman edi enti na mpani bu sa abewe enipa ne betimi abaye obone saman we nipa ne betimi ayi de wawu no anim de aba be hunu ho eti ne yesi suro nipa ne gya saman ti nipa ben yen eni nya yen a oyeye bone malady betimi afiri ofie betimi afiri mantemu a wote asori a wom adwuma wom so dem ha suwahu eti hwese maami a wayare mfinhia bebre wadu mfinhia du wote ya o se obewu so be den na se Yesu ba besa na yade a asonum pani se adenti akane na se kura ya wode awu afiri hwese ya sana yade awo malady eti wanim kono eye obi ya umpagya eha obi unkoso emanipa bi eni brew na de ebesere ne se unu obi nam na hunu ne nei se awurei wa ya de ba ko ma ibu abasom se eni enu be fata enestina ba se nana brampa akonwa no be fata wa ye malady me munya mutru na ene wa hwe abe wale nkonya yero case da onye case go wale nkonya yero malady me enwe case no ba betranse na elsem atwere ho no ya nwie a nya ya start asam no dwada ene ne ye betu ye be wie staff father bia